Abusua, sɛdeɛ yɛkaeɛ no, yɛka asɛm. IBJ video no ready. Momfa nto so ne yɛmfa nka yɛ ho saa case wei. Sandra ne wei. MCR. Phone so sɛ wohia me ɛna me me baa wɔn fie hɔ ɛna ɔka nkyerɛ me sɛ wɔne me nyim ɛna me sɛ ah wo ne me ni wɔ bɛyɛ 3 months ɛkɔ 4 months na ɛdɛn na ɔka sɛ wonyim ɛna me sɛ ah wo deɛ mekɔyɛ, mewɔ adwuma, mekɔ akɔyɛ adwuma. Ɛna mekɔ adwuma, nti wɔ adwuma mu a na ne maame baeɛ, wɔne maame bi ɛbaeɛ. Ɛyɛ duruwa ne ɛwɔ duruwa maame no, ɔmo baeɛ ɛwɔ m'adwuma mu hɔ ɛna ɔbɛka nkyerɛ me sɛ ne ba no se wɔne me nyim na me na ɔbɔɔ me din. Eti na meyɛ dede na me workers foɔ no a me ne ɔmo yɛ adwuma ka kyerɛ me sɛ biribi a ɛyɛ adwuma no, ɛwɔ nipadɔn adwuma na ɛyɛyɛ medi agorɔ a ɛde animguaseɛ bɛba. Piaw. Nti me deɛ mentwe sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm bi ɛna meka kyerɛ so dwoma. Nti gye tom. Magye, nti megye to mu ɛna mehwɛ wɔ mo, mehwɛ na maa no kɔda hospital, wɔbɛwo no, ɔmo yɛ no operation, mebɔ ka asa de yi na megu so hwɛ akwadaa no. Na wɔtwe bia na ama ne na sɛ wɔtwe biara mesɛnde, mema no 1,000. Na wɔtwe bia na abaayewa ne sɛ mema no 1,000. Mmɔ. Nti mehwɛ na wɔwɔ akwadaa no 2001, nti sɛ akwadaa no anya 3 years, eti mi a mewɔ saa na epusu na 2021. 2021. Eti mewɔ saa na adeɛ no pusu mi sɛ no akwan no sɛdeɛ nneɛma si kɔ, akwan no ɛnyɛ me ba because mehu akwadaa no koraa na ɔwo mehu yɛ no yɛ su na metu akwadaa no din. Wokɔ yɛ metu su. Odwan kaseɛ ɛkɔ ɛyɛ nsu na ɛtɔ mo badge ɛne nneɛma ɛne metɔ akwadaa no nneɛma ɛna mede sika kan na de kɔma. Na wɔtwe bia nso no ama ne na 10 wɔtwe bi million. ama ne 1,000, pampers a me me workers fɔ na ɛkɔtɔ pampers dozen na mede akɔma no. Ei, Awurade Nyankopɔn! Kyɛ sɛ ne deɛ maamefo a mowo ma mmarima ɛyɛ awerɛwosɛm o. Eti mi wɔ saa na akwadaa nya 1 year na ɔka kyerɛ sɛ akwadaa ne ɔpɛ sɛ akwadaa ne kɔ school. 1 year. 1 year, ɛna mi sɛ me ba bi a ɔnyɛ 2 years a na mi de nkwadaa no kɔ school mpo, mi mma no a wɔn aburokyire koraa no, wɔn de 3 years ansa mi ma wɔn start kɔ school, nti akwangye sɛ ɔnyɛ 2 years ansa ma ama no akɔ school, ɛna wɔyɛ ya na. Abusuafoɔ, me nua bɛrima yɛ a mene ɔkasa yi, ɔyɛ adwuma wɔ Ghana but ɔte ɛyɛ ɔte Holland, nti odi akɔneaba wei. Ɔkaa sɛ case wei, ɔkaa sɛ ɔde bɛ ɛba nyɛ nnɛ, ɔkɔ wɔ aburokyire ɛna waba, obɛduru yɛ a ɔkɔ no na me maa no kɔyɛ DNA no na results no aba. Nti ɛnɛ no deɛ tua mu sɛ ne ba ne akoraa no sɛ ɛnyɛ ne ba ne akoraa no ne nyina bɛpie osuo yi so. Enti home so na sɛm na afei ne ɛduru enwia no, ɛduru nwi enwia no pɛɛ na ni edi bɛwɔ mu daabi. Eti wo deɛ wopɛ sɛ wokyerɛ ne sɛ wobɛgye saa asɛm no atom, agye sɛ woasa wowakɔyɛ exams no bi ama results aba, nyɛ saa na wokyerɛ? Mpatwa. Yo, nti ɛneɛ waka ne saa deɛ, sɛsɛ yɛtwɛn wo. Patwa. Ti da bɛn? Patwa kyɛ me maame kɔtena ase kasa because mewɔ abusuafoɔ so wɔ. Ah, nti wo ne wo maame mo kɔka. Yo, because ɔno deɛ ne deɛ ni, nti ɛsɛ yɛtwɛn wo. Nti maame, yɛma wo up to da bɛn? Ɔbaa fɛ. Yɛnkɔsi yɛ bi a Friday. Friday, yo, ɛneɛ mɛha w'adwen why. Patwa. Sasɛm bi ani hɔ. Patwa. Yo. Mebatɔ, metumi kasa? Kasa. Mebatɔ, me nso mebatɔ, me nso metu kwan, mɛtwɛn baa me take sika no ɛba. Wobɛtwa na sɛ na ɛnyɛ ya me take sika mɛgye afiri ne hɔ. Ɔyo. Ɛno nso deɛ mente ase. Maame, aha ntumi mfa wei ma ha o. Maame, ma mpatwa ma metumi kasa. Aha. Patwa, mmerɛ a yɛkɔ akɔyɛ DNA test no, ɔka kyerɛ me sɛ, ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ no Monday. Saa Monday no, mekyerɛ n'anim a metena ase nya atoboaseɛ ɛgyaa m'adwuma too hɔ. Saa Monday no wama ɔka kyerɛ me sɛ Ɛma ɔtu kwan. Maame mo ama wo so wadeɛ sɛe. Yɛ Ma mɛtumi papa sɛ yɛ metwa so take it o, ɛdeɛ yɛ nipa ho asɛm na yɛka, obi kura tumi adopt obi ba hwɛ no maa take it ni nyɛ ɔka. Mate se. Na yɛnkɔyɛ maame. Mebatɔ- Wontua mebatɔ take it mate. bia wae, eti wo deɛ mmerɛ no wɔ mo hɔ, yɛgya ama mo mo ammerɛ a mode bɛma yɛ bia sɛdeɛ yɛyɛ a wo da a woyɛ ready ɔno. Baa a wɔte asafo wɔne ne maame baa ɛne yɛfrɛ yɛ afo so mepɛ studio hɔ sɛsi a ɔno nso bɛtena sɛ ɔnte aseɛ na baabi a yɛkɔyɛ yɛdi yɛ ne blueprint mama efe ama no. Me maame nhyira ɔbra Nyame nhyira no baabi ɔwɔ. Yɛfa DNA maame yi kyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔyɛ wɔ ɛhɔ na yɛkɔyɛ. Ababaawa sɛ daabi ɔmpɛ hɔ. Nti ɔno nso bɛkɔ nkɔmfa no kye akɔyɛ ne deɛ. Baabi yɛkɔyɛ yɛgye yɛn 24 eh, 2400 first one. Wei wɔtua 5000 5300 durowaa nti na wasi ne bo. Results no aba. Enti ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ berɛ yi ne ba ɛna results baako no twa toro anaasɛ ɛnyɛ ne ba. Dawood yɛnwie no yɛmie so na ɛnyɛ ta yɛhwɛ deɛ ɛwɔ mu. Thousand tu deɛ ɛmfa no ɛɛ eh, sakola no bɛyale diapers a wɔtotɔɔyɛ nyinaa mfa nto nkyɛn. Thousand a week no bosome yɛ sɛn? Sɛ 4000. Eti eti ɛmfa ne sɛ wodeɛ ɛmfa ne sɛ bosome no nyinaa koraa yɛ 4000 a mfie mmiɛnsa no Paulina fa times sika sɛn ne yɛagye yi. Yɛmfa biribiara nto nkyɛn su na ɔkɔyɛɛyɛ ɛne deɛ ɛkeka ɛka ho nyinaa yɛmfa nto nkyɛn a ɛno no sɛn ne sika sɛn na ɛsɛ wobɛtua. Mo mo nkakuriti ɛyɛ no koraa. Jesus Champa ɔde ɛkasa sɛ seesei no sɛ yɛhwɛ adeɛ nim sɛdeɛ ɛɛ na sɛ berɛ yi abi a adane ɛnyɛ ne ba ɛyɛ ne ba ne akoraa no first one ne sɛ ɛnyɛ ne ba ababaawa ne sɛ wɔn te ase ɔbɛyɛ DNA na wɔn akɔyɛ foforɔ ni afei ne yɛbɛte ano yɛhwɛ mu na sɛ owura yi ɛnyɛ ne ba te sɛ first one na ɔso ɔgye ne sika nyinaa afiri abaayewa no sɛ yɛ ne ba nso deɛ sɛ results baako no na anka nokorɛ eti wo asɛ baatan deɛ na ka me na ababaawa bi na wɔtwe ɛwɔ bi a wɔma no ayi no. Mfitiaseɛ no sɛ meyɛ ɔbaatan no sɛbi nka mennyina me babaa no akyi firi sɛ sɛ wɔkɔ a nyɛ me ne na ɛkɔ ɛna nnɛ nso so no nkwadaa no wɔn nka nokorɛ yɛgu yɛn awofoɔ yɛn anim ase ɛno nti no biribi sei no me mmom deɛ obi anim sɛ meteɛ nka menni me ba no akyi da ɛnyɛ akyinnye. Ɛna sɛbio buroni nso a ɛyɛ a ɔno nso ɔkɔyɛɛ saa adeɛ wei sɛ anaasɛ ɔde baeɛ no, efidua wei sɛ mu deɛ, ɛnam sɛ mma mefe edi wɔ anim de wokɔɔ baabi a yɛ a wɔyɛ a wɔyɛ ne yie no, yɛnya results a yɛ ɛyɛ negative da, a kyerɛ sɛ ɛbɔ abira. Ɛno nti no, nka me mmom deɛ nka baeɛ no, Nka sɛbe nka mede dwatoa na nka mede bɛsi wo so, asi mpanimfoɔ bi so, na mo nyinaa moaka abɔ mu, na moapa barima yi akyɛw ama me. Ɛfiri sɛ na akwadaa no, wagu abusua no anim ase, ɛyɛ me, me ba no, wagu me, me ne m'abusua anim ase. Nka menkasa, nka me mɛtena. Nea meka ne sɛ, baako na ɔyɛ ɛbaeɛ, nka menyɛ akyinnye. Enti wei sei nso so no, a ɛbɛsan aba no anaasɛ yɛbɛkan no kyerɛ sɛ sɛ kɔba ne sɛ ɛte sɛ baako no deɛ a na kyerɛ sɛ meba no nka wagu m'anim ase paa ɛno nti no hmm, ɛho dwato adeɛ ɛm sɛ nka baabi a nka mede bɛfa no baabi a nka mede bɛfa no kyerɛ sɛ bi a nka mede fa mpanimfoɔ bi so sɛ ahemfo bi so ansa na aberanteɛ akoma atɔ ne yam ɛno nti ɔhene ni ɛɛ Paper ntwa ntorɔ, ɛno nti no yɛhwɛ wo nea wobɛyɛ no na yɛahwɛ neɛ maame no nso ne ne ba nso ɛbɛyɛ. Meda ase. Me nua bɛrima, seesei yɛka sɛ yɛbu nkonta no a, yɛka sɛ yɛbu nkonta no a, sɛ yɛyi diapers ne nneɛma no nyinaa kora firi mu a, ɛɛ akyerɛwfo abi nkyɛ mo nkyɛ ake ma yɛn. 10,000 Paulina akonta a wabu akura me no aboro me so difoɔ akonta na ade bɛyɛ adwuma pɔkɔ abena akonta 1444 yabi paa 1.44 billion sɛ yɛ aduane a diapers ɔtotɔ yɛ nka ho ɛka a wabɔ wɔ akora no 3 years chop money nko ano no sɛ yɛhwɛ mu na sɛ ɛnyɛ ne ba a ɛnyɛ berɛ a yi ba a sika ɛsɛ sɛ durowa ne n'abusuafoɔ tua ma no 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 but na sɛ yɛhwɛ mu nso na sɛ berɛ a ɛyɛ wo ba a sɛ resource baako no adane a wo nso yɛnyɛ ɔdɛn nso mɛpata no nso wobɛpata no mmɔfoɔ wo deɛ ɔbɛbɛ mu ansa ma mente adeɛ no pia my lady abigye mu frɛ baba no ma abusuafoɔ yɛbie DNA no ano mhm. first one ni ni mhm. blueprint deɛ ne ɛkɔyɛɛ no na ɛdi adanseɛ sɛ yɛbrɛ yi akoraa no ɛnyɛ ne baa ɛna durowa sɛ ɔntee bi da nti yɛnsan nkɔyɛ foforɔ. a ɛno no ɔno na ɔfaa ho ka 53 million kɔtuaeɛ. Wei nso wɔn yɛɛ no Metropolis Healthcare Limited paternity test reports sample details na yɛnkɔtwɛn nkɔkenkan akwaakwaa no ɛberɛ no nti yɛpɛ sɛ yɛhwɛ aseɛ hɔ na gyabotrɛ ɔse the alleged father is excluded as the biological father of the tested child ɛhɔ nko a na yɛde sie na kyerɛ sɛ still no ara no berɛ yɛ akwadaa no ɛnyɛ ne baa eti mo ma frɛ duro ama yɛn na yɛ musa na asɛm ansa na ɛda so no ɛnyɛ ne baa hello hello duro ama ɛ yɛn na ma na ho te sɛn nyame ado Ɛyɛ me sɛ naano wode asɛm bɛdaa yɛn. Yɛdi ka kɔyɛ, wo se wonte wo ho asɛm akɔyɛ, still a no, akoraa no bra na ɛnyɛ ne ba a, ɛde asɛm na woka fa ho, Adaworoma? Mepakyɛw o, ɛdi ɛɛ, ɛdi kan no, sɛ deɛ asi deɛ. Ɔfa nhyɛ me ba. Monsan nyɛ line no yie no yɛnte na ɛbɔ ebireki ebireki mepaakyɛw mo gyina drowa nyabotrɛ da ne ho na line no ebireki. Hello. Hello drowa ha yɛte wo nka me se sɛ deɛ aba ne sɛ bra na akwadaa na ɛnyɛ ne baa second time yɛ abɔ ɔka 53 million kɔyɛɛyɛ no enti ɛdeɛ na woka afa ho because ɔse ɛka bi ɔbɔɛ every week na ɔma wo thousand yɛ calculate yɛ nenam one point something billion de kyɛke Fideus age na ɔbɛgye ne sika ti deɛ na woka fa ho. Mepatwo edi kan no mepɛ sɛ mebisa ne nse. Wobusa no asɛm na yɛ sɛ nka wo ba na nka wo asɛmbusa adurowa daa no no a Yɛde deɛ na edi kan ne baeɛ no, wowɔ kurom na wofrɛ yɛn sɛ woba ha sɛ sia wo maame di w'akyi. Adɛn na deɛ woama? Dabi sɛ meyɛ adwuma. Mengyae yɛ bra maso gu hɔ. Mo agya ɛ, monsan frɛ no na ne line breki. Ne line breki. Difoɔ brɛ mu. My lady, kɛse billahi Allah, Libya ni bɛka no talhil. Kyɛ sɛ adeɛ bi awɔ wo mfeamena kiki wɔ oi electric aba kiki mi ɔba shock. Ɔbɛtua wo sika tua interest. Yii drowa. Ɔmaa Ghana mmara wɔ mu o. Nyankopɔn medɔ Nyankopɔn sɛ this time mɛma obi atu ne ho fo. Wonyinsɛn yɛ akɔyɛ DNA test koraa ansa na watoa so. Ɛma ba wɔn eku mmarima no kai yɛyɛ tu yɛn ho fo wobɛdwane na drowa. a wahotɛ din ɛde Jack ne Apia. Jack Apia wakɔfo din kɛseɛ a yɛn yɛbɔ kura ne yɛyɛm ase yɛn ɛdi ɛho teɛ ɛna wakɔfa ato ho so ɛwɔ TikTok ɛna ɔde din sɛ hunu ti nkwasasɛm. Wait. Difo nyabotrɛ. Hello. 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 Drowa wo so wobusa na asɛm ɔtie. Mepakyɛw o, ɔse ɔma Ghana every mepɛ sɛ mebisa sɛ thousand Ghana na ɔde ma me every hefa na ogyinae ɔde thousand Ghana kwan na ɔde sika maa no Eti sɛ. wodeɛ maame ei, eti blɛ wo ba no wɔmaa no thousand koraa da. Maame, maame, mepakyɛw, asɛm a yɛka no, mengyina ba, mengyina, menfiti prɛko pɛ bu nnipa atɛn saa o. Ana wonim ani ɛyɛ ɔbra ne de asɛ wonim kwan koro a yɛfa so a hwɛ me ne ne te ma menka me se me deɛ wabɛka ne deɛ ba moantie m'anom asɛm me ne ne wɔ hɔ nom ɛna ɔne ɔde ɔkɔfa different girl ɛma ne bɛbobɔ me dua ɛno manka hwee ɛna meka kyerɛ sɛ me ne ne ntena bio me ne ne ntena bio mewɔ hɔ na ɔfrɛ me I think sɛ 2 days 2 weeks ɛna ɔfrɛ me maame drowa Dabi, wɔn ma kasa asɛ, asɛ mo tie n'anum asɛ, mo tie n'anum. Dabi, maame drowa e, maame drowa, maame drowa, maame musu asɛm baako pɛ na kasa, maame musa baako pɛ na kasa, mɛma wo kwan na wakasa. Maame musu asɛm baako mi wia no watoa so. Seesei no, results second one yɛ baa yɛ yi, wogye tum anaa wonyi ntum no nko ara. Megye tom. Sɛ akwadaa no ɛnyɛ bla ne baa. Magye atom. Ɛhɛn nti ɛno no na seesei no wo ne ne yɛ argument sɛ ɔkɔfaa ɔbaa o ankɔfo ne nyinaa seesei duro wa ɛho hia. Me ne o deɛ mate. Seesei no wo no yɛ obi a. Kɛɛ sɛ wokɔ adwa atoa ne yɛkɔ berɛ a yi kyɛw ma wo. That time na me tie o, na me nyi me ti mu pepe. Me me ntumi fa obi nyinsɛn mbrɛ no. Ka wei no ka wode adwa atoa ɛna yɛ nyinaa yɛ pakyɛw ama wo. Na afei na wobɛka mpena a wo ne ne te a wɔkɔtwe yɛ ne fan kɔsi wɔkɔtwe mpena ɛno deɛ duro wa deɛ hia ne yɛka abaayewa. Mama mama ma menka asɛm mafa n'akyi o. Ah. Mamfa n'akyi o. Deɛ maa ne bisa ne sɛ, kwan bɛn na ɔfaa so yɛɛ ɔne me ɔne me daeɛ a saa time no mehu sɛ nyinsɛn Na aba. sɛ deɛ ne akwadaa no ɛyɛ dɛ yi ho abaa. Ɔho. Bisa ne sɛ sɛ ɔfrɛ me sɛ mentɔ me ɔyare mentɔ nsuo mfiri ase mbrɛ no wɔ fie no, deɛn na ɛsii wɔ hɔ nom? Drowa tie tie baabi a wo drage asɛm no kɔ no Wodwane. Ma, wa mama, wanhwɛ a me berɛ yi yɛbɛkyerɛ ne kwan ne yɛde kɔɔto ma, nsama krataa berɛ ma, mu. me ne me ne ne nni asɛm bi a, ɛka no a wabɔ no, 1,000 Ghana na ɔso ɔde ma me every week no, ɔboa. Mengye ntom. Enti Enti ɔ 130 cedis no a na mewɔ foforɔ na ɔde ma me no, ɛne saa 70 cedis no a na ɔde ma me no, enti ɛbɛsi saa enti wo se one year. wo hwee enti berɛ a no akwadaa no ne hwee nnim. Wɔ Menka sɛ, menka sɛ ɔmaa me one cedi koraa da o. Drowae, drowa, Mama, mam drowa, menka mam sɛ drowa, ɔma tie, tie. Mema menka sɛ wakwanya, ɔmaa me one cedi mema da o. wakwanya no. Ɛdeɛn na woka kyerɛ berɛ yi? Ewiase Ma, nyina tie ne yɛn nyina nka bi ma wo. Mema wakwanya. ma, Gyae deɛ mama, wokeka wɔ nkyɛnkyɛn sɛ no. wontie me, asɛ me me deɛ no deɛ Maame, wontie o. wopɛ Asɛ sɛ wontie wokasa a, yɛma wo kwan sɛ bra. Wo so wowɔ adwuma mu. Yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma. Yɛakɔyɛ DNA baako, ɛnyɛ ne baa. Wo se wonte aseɛ. Woakɔyɛ biam, ɛnyɛ ne baa. Deɛ ɛfrɛ wo yi, ɛno ara ne sɛ ma, mompa ne kyɛw ma me. Wo ne no retwetwe na me sɛ mema wakwanya ɛdeɛ na woka kyerɛ no na yɛn nyinaa yɛ way forward ɔde ato so drowa. Deɛ meka ne sɛ ɔde asi deɛ ɔmfa. Ah, wopa no kyɛw deɛ asi deɛ ɔmfa nkyɛw. Yo, yɛda ase. Bra, bɛgye paada no to gu bra so. Mo. Wadi nkonim. Momfa ngu ne so. Momfa nnwom bi anto mu ama no. Momfa nnwom bi anto mu ama bra yi. Momfa pa, momfa nto bra yi so. Wadi nkonim o. Ghana fo maayewa. Fa gu ne so. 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 Wɔde gyima ho dodo. Wɔde gyima ho dodo. Yɛdie gum. Yɛdie gum. Ɔsi bee. Ghana foɔ maayewa nhwɛ yi o. Na nneɛma mu wa n'ani da hɔ. Nnome paa. Pɛ sɛ wosɔre yɛ abɛka sɛ wo ne ne nyɛ wa na wayɛ din. Papa seesei ɛnyɛ ha ne yɛbɛgye akyɛw pa. Dabi. Sɛ ɔwɔ abusua. Mm. Enti asɛm wei yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ akɔwie ne sante hema hɔ. Papaapa. Sɛ daa no no bɔ gɛɛ ne maame sɛ mm. wobɛdwale ne ba no. Enti agye so wɔn nso kɔ dwaa wo. Mm. Enti yɛ deɛ yɛma wɔn up to ɛbenada. Yes. Sɛ yɛante hwee a ɛyɛ nneɛma mmienu. Ada sɛ yɛ lawyers ɛbɛma ne lɛtɛ. Anaasɛ yɛbɛkɔ na asante ma wo. Tiatiatiatia me sɛ kyampɔ ne meyɛ adwuma na mene nyɛ adwuma. Wei ɛne me judgement. Yɛma durowa ne ne maame ne n'abusuafoɔ ɛfiri nnɛ akɔpem ɛbena da. So wɔn ntumi afa sɛm papa bi ammerɛ yɛn ne aka nkyerɛ wɔ wura yi a ɛyɛ nneɛma mmienu. Wɔn nkyɛn court letters. Yɛbɛ akɔ gyina kɛseɛ mu. Anaasɛ yɛbɛkɔ akɔwie na sante ma bɔtɔ so. Tiatiatiatia na mmaayewa no wɔn de ayɛ suadeɛ ɛne abaatan a wɔn wɔ wɔn mma ba ti kɔ agyegye sika die naanu deɛ maame kyerɛ no deɛ maame kyerɛ no magye mo ani so magye mo ani so magye mo ani so yɛbɛkɔ akɔyɛ ɛsan so blueprint na ma bɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ wɔn kura ba saa okura wo gu wɔn anim ase yɛne ne The whole world. mfrɛ no The whole world. mepa kyɛw mo mmiɛnfa kɔ The whole world. na nkurɔfoɔ Malo di manu kura nsi. mo ano nsi ne Manu nfa kɔ nsi. yɛ brɛ no Mama no nsi. Abaatanfoɔ a motɔn mo mma agyapadeɛ. Mo mma ahamu na mo de gye sika. Ebi na durowa. Wo maame ɔbaa panyini wotɔ wo mma mako mako mmiɛnsa sɛ nan wotɔ wɔn mu ɛna ade gye sika. Wɔn wɔn nimguaseɛ. Wɔn wɔn nimguaseɛ. Durowa wɔn wɔn nimguaseɛ. Na ɔsɛ bɔ no nyinaa no ɛyɛ sompa nkɔmmɔ. Yɛ lady, my lady, my sister lady, my president lady, mɛka aborɔfo no akɔ akɔti, me lady baako pɛ. Ɛnkyɛ koraa no mebɛgyina akyi asɛ mode gada kɔ aborɔkyi mɛ me na mekɔ mekɔ mma bio. Abusua mo yɛmfa course. Mazuru, mmerɛ a mokɔɔyɛ a doctor no bie so no, Durowa ne ne maame, maame no titiriw ɛdeɛn na ɔyɛɛe? Ae, maame no ne ne ba no ɔmo pa kyɛw na mese asɛm no ɛni Ɛwɔ hɔ. nti ɛwɔ hɔ. Sɛ ɔmo pa kyɛw. Ah, ɔmo pa kyɛw. Na me so. Wasa abɛgyina fon so bɛɛ wano dendenden. Ah. Kɔfa ɔbaa. So ɔkɔfa ɔbɔ so ɔkɔfa ɔbaa ɛba no nyɛ ne baa. Ɛno deɛ fa ho bɛyi. Pakyɛw na yɛhunu deɛ yɛreka. Baasɛ sɛdeɛ mo mo pa akyɛw ma no no. Me me ntia because na ano. Obiara ni wɔ pa akyɛw ama no. Obi ma atɛm wɔ yi ɛwɔ ɔmo hɔ no sɛ me mi ekurase ni a me me nim hwee na onim sɛ asɛm no koraa mede kɔ court saa mede ba FM station. Oyo obenya kɔɔto nkrataa ɛbenada yɛdi mese kɔɔto nkrataa ɛbenada yɛde bɛma no na wakɔ wakɔ gyina adaka mu na saa wei ne wɔ evidence mmienu yi na ɛka no waka kyerɛ sɛ wɔntua yɛdeɛ yɛdeɛ ne sɛ yɛyɛ ne yɛde abie nipa ni na mmara no ɛbɛtwe dorɔ sɛ afa turu mu no yɛbɛkɔ akɔgyina ne mu sɛdeɛ nnora 65 million obi ntua a ɔsɛ ɔbɛma 20 million ɔntua ɛnɛ wɔtua 300 million no migration officer ɔde dua kɔbɔ obi sisi mu no yɛte ayɛ nni agorɔ commander bɛdi ako metu kyɛ ma wo migration Asante region ACI commander Charles Bedi ako wɔ Korea.